Sompa 98.9 adishare wo sunwan ene ne patemu Sompa 93.1 ensema ya poano ene dwoada fofrei ene ye de bedamo no kase poano ne obetie bieni abato atena ye ne senhye ya ye de beto apa wode ni nyina ekomra hyebejafie. National President at the Conference of Principal of Colleges of Education. What I say and Sembi etre nadwe kakra nti ope nyano. Mampanyini na nadodan kwa kufuado wade nanu komprobo ewo from mountain no. Na awie ye na momontin so ya ye kura ye torch no ye hwese Ghana for ma register wie ana ekosen. Wa ensem fuframu sunyan enso akwantempo awdo bebre wo ho a wafra se ya woye. Kane mampani John Dramani Mahama etre se wada fam twi na wo sere edientia. Sada ena wobeti nso se ene disi amanyokuo wam de timetable aba beto a wo behwe kwan ya obefa so na abato mpeso ya wodo aba no wono beto die ekeka ba etre se GPRTU ena monkasa mafo owura Abbas Moro so ma no pai woni o man ne yodubu ache din komo bia ni nyina no eye ahyentiade a adisha o mukaka adwemu men's gold se wote agu montre so aye kire ensam no ebika ho awie da asem wa ha na ye ka wo se 15 hour ebe wa kwam fieda bia no mienu pepepe kosi no miensa sano so ya na eba so ewo Sompa 93.1 FM na ye ka Kennedy akompre ko ho asem ekire hu ba bia o free bar ba bia o beduru na nisode hu ne botaye emponi mfasode ya o man Ghana yenya edi afri ne so na ba bia beduru kura de enti kura na wose Ghana fo ye gine die na ye ma no kwan se o medi o man anim omude ho nsem ebebremu Sompa nkomon so ya na eba wa kwam no nine kosi no nsia efiada bia na eba so for mame premier ni domino transia na omo kyerɛkyerɛ o awaresemu de ekɔ ne de eba ema wura mfisa kokra mafia series no so aka ho asema kyerɛ wo sɛ memenda bia no wɔtwempa mu kosi no nkron ɛna eba wakwamu na ya sasi usubiom no mienu ekosi no mienu mpamu ɛno ɛyɛ wukwada bia 21st clinic Abe Herbal Clinic Extra Comfort Limited Medima for Herbal Center time da so no and afa so D4 Samuel Power Ministry and Counseling Center and ya boa for moboya wie ya de ensem no ebrewo nana kwabena kese na fei ohini ni amakranchi adazo asofo maame prema ni kase pono enie director wopo adwuma electoral services ene owura Dr. Siribo Kwaku ene wo kirem se 2024 ese wo kiri so wa ya wo man ne beso de ano patututu ato abako yimra chebejefo ene mampani obedi anim finhia nan se de be ne koye wo haw ne amane enti hihye ya de beto aba no nyina wa wie ya wo de komra chebejefiem eti wo sra amanyoku awdo mu fo no se wo nyina na san hihye yi ekotodwa ene wo mu si nkonwa na etu mra me ya adwuma Dr. Siribo Kwaku ono o man ye wadubu ache ene twetwe nkoma no pai wo bra na de ache bia adwumadie no ekoso Monam to be that yes, but there was a 1.8 per Omdimba become from 2020 to 2024. The younger economy among the Ghana cabinet in the pension association at the can say Ghana card, yes, and I didn't and the decision here, one of the first to say, the 2020 now from 20th June to 30th of September near we ended that. The way yes, so we are fresh. Until come from mom 18, normally 1.8. And I didn't say continuous. The Babia 1.8 people or more than 2 years to get a Ghana card. Into before among from them and say continue to station. Ghana card for a year this year. Within the 2 years, 1.8 will be having a card not one that change. Then they are not they invite you and they wish Senate minister and owned by Mambo. After teaching here, because what's the situation? Among which went Mamba, they are ministries, the first school, some more ministries. They are still part of us. They are no longer play real more. The 2020 there's about 10.2 million people now.
That is 2020. After that, after that, and I find a decision from 2 years after some automatically independent. So I point to my as a third of the normal 17 million. But 2020, the Nipani 10 point something now, no mission than after 2020. And yes, the taking the senior composting. The anyway, you didn't say, Ubia, why not is also training in India. For 2 years, maybe, no. Because that, but certificate for 1.6 million. 1.6 no more than 2 years to get the Ghana card. And then, of course, I'm here to say that at the end of this year, challenge the movie no matter. Me sure to be with me 2 years or so to so young Ghana card away and Ghana margin so on parliament a process they didn't have that for more subsidiary legislation committee on get no more discuss it much long. Me for now the margin is a new voter register. And as I meet or more budget committee is made up of leadership of the various committees in parliament. I'm saying I'm approaching myself. The more research to move to man, the we get a realization of the scene and 2 years from I would more than 7 million account. The next 4 years, no more than 1.8. The other committee is 17 million. The once they have facilities to address the challenges and yet from Babu. One do up with the putting quite one and five. Wey director wabo adwuma abato atena ye onimonyafo siribo kwaku ene wa chereche ni nyina mudi agu wono. National President at the Conference of Principal of Colleges of Education ena wakasai ena wo kire se ade bi koso no adwene ho wan hyada ntia asem na se papa wo na dia se do metete sa no se akoye nhye se campuses maku aduana ensia bi wo man mu a ya kire se akyerɛkyerɛfo ye wo mu no wo bia hwe na afensu so ene mpanifo ho no bia hwe no won kofie na dia asem na ye ngwantanwona sa no modwene ho wo mo hyada entia asem no ase se aye wo hye e de ma wo se ida se bia u free ho no mo kura ana se bia u kotena fie e ba ne sa no a se eye strike no mafura no ntoma omo ntia ase efi se de ne masika ko no modwene ho ba bia wo mo entia ase Dr. Emmanuel Nyameche ana na wone nsam twofo edin komo na wo kyerɛkyerɛ sa asɛm yi ede amayen na aka ho bi ama ensam no akoso a kyerɛ se akoye enhye se ida se bia wo be free school ho no mo kura ana se wo be akotena fie kura na basa no na ne se ko basa bia ye strike dia se ko se bia principals ahodo ye dasa school ya no ko se mo bo mama ne na mama ne na mfiti preko petu sa na mo wo ya ade se ha dwen pa yenim se ye ma ye wo faase ne nuanom so ho no mo a wo mo age ntete na o ka champani fo so mo mfiri ho sa na basa na ede wo haw ne amane pa ene ade abre ye nuanom ya wo age ntete e wo ho nom ne science awia ye pese ye tin komo kakra ne ye hwese de emu nsam esitie ye ne nua Somaila Musa ana 18 komo we secretary de ma Teacher Training Association of Ghana na nyame yadom ama yensa kan fi ha Mr. Somaila na tisai me ba cho nyame adom na mo so nyame adom be bia boko asam se nchechire mo na me de ama no me ba cho you edien ni asam no ankasa well meda wase na mada yetie fo nso ase edin kan be pese mechia principals of the colleges of education nyina na machia ye teacher trainees nso nyina asama ye kan ho asem na awie started early September first and I say in the end of August and ansem they started bobo by na starting no CTAG omoye conference of Colleges of Education Teachers Association of Ghana CTAG e the release by Bonte say omo onsem bia omo pese aban no ne other stakeholders e hwe no mo address na nsem no it's in two folds o hwe omo release na ba ko ye say omo allowances be and I say remunerations be e was aban ne de mo from 2017 eba omo hwe ne aban ne kan ho asem antisi e beka ya 2017-2018 academic year CTAG for call strike ekika kan ho nsema na aban no etimi miti omo demand na halfway. The other issue no so on all year round academic year is say about colleges of education. The person e say teachers omo colleges of education omo kira ade afimu ni nyina. But see about harmonized conditions of service for the colleges of education ni mo ewomu say e was teachers no ekwaje o ma home kakra said you basic schools based on agreement here what campus ahodo very good okay. And even the constitution of Ghana the 1992 constitution e was say o ya ban adwuma ani a
emebu ho say ma kwan na akwaje wa home nti in some way bi na college of education teachers ne ka say ene so ma kira ade afimu ni nyina ade a e wo say stakeholders ne hwe no mo pe kakra e de mo eye stipends and say allowances bi e de mo na no no maka ho asema besi ene ya ye ka say ya aban no ne stakeholders no entimi meeting na mum no print of the letter about say omusi omunyame bo a ochena on this same issue no mahwe baby a asem no omode beto na asem ne tu atwa na mum no on the other hand say issue ne koso eto aso say ya ebe ha ye teacher training say college of education already no ye track system college of education make a track system and say batches bi ba na batches because of infrastructure deficit college of education it is a shift system it is a way saba beka ho wo ebra 2 or 1 batch all campus na so mo no be lucy na currently so your level 400 for your campus ebi mo ye o project work mo ye wie and this is the second phase of our last semester you expect to per the calendar 29th of October e be wie school say strike equal so say dia na say ebe ha ye bebre it's ye first release the kind of buy as an association you're serving the good interest of teacher trainees across the 4 states college of education. You say abiding share on the stakeholders and no mum any the striking body which is CTAC and tenase no more addressing issue no amicably. And yes also said the parties involved say where there will be a need said they would all compromise to meet the demands halfway. Omunche no munye ne nimu enu ya ansakra na leave na start. And now make us say so college of education teachers na class. Unye ne since 2017 na eba no ebia government no ma half payment bibisa. Enunti na ebia this time round no take decision say unless aban no ma reach full agreement and sana ebia they will go back to classroom matimi akocha no nyine say no so be the point no na. Well no kremu no mene CTAC secretary ne da bia yedi nkomo Dr. Emmanuel Mr. Amponsa. Okay. Many ni din komo na o ma me update bia e koso. Na o kire mu a ye kwa ye plead on behalf of the teacher trainees say yes romo. Omo nhwe ye situation ni apply to no. Na omo nye den. Omo ma leadership ni meet omo na nka omo teachers ne mra class. Na mo kire mu a on number and occasions na aban no ne other stakeholders amo assurances they don't fulfill. Asema ye can free 2017 Emra College of Education attending into degree awarding institutions. Sad time no na me admission into College of Education. If we samre no almost say there is this demand that they would want to put before the government. The free 2017 by 2021. And I bind it to me meet you halfway. Men ka ban kwa make stakeholders last year assembly came to meet you halfway no still na ka bia o say ban hwe no settle on that issue. Na they aka no doso. No dey mean to me try say CTAC for nankasa e kasa on that issue. The no dan chen this issue so a different issue a crop here. Ye omo pese omo che say omo tra dey afimu ni nyina. The o say ban hwe no compensate omo. And as stakeholders ne hwe no mo compensate omo. These are the issues are currently happen at College of Education. Being a student there no say the abai no effect no anything. Effect ne dey emze medical abobi so. High bebre was one level 400 for me come once a week. You share your academic calendar now. You read your first semester, somewhere December. Yet now fear for 6 good months. As an able school, I think somewhere June. Okay. And you be your first phase. And the atene fiate, in a way, you be call school now, bro, the 4 years now. Yes, see, so. I mean, on the second side of it, say, so we lose all parts as a year grouper. I mean, as a batch on campus. There's a won't mean time regain this time. I see a action academic calendar and it's a conim. But in a way, see a grand almost so tress, the Damanimu tress, and Yamia Dumo, a bias and near man, and as a government went to me and meet on demands now. They are expecting, say, one back to campus be a bay on the 10th of October. No, any release I assume. And see, you the gap difference, no. The way forward is well, said the medical kind. Yeah, Teacher Trainees Association of Ghana. Issue na bano. Issue I was say CTAC, Prinkoff, GTEC, any Ministry of Education, any other body or you interested in this issue. It's not say no more resolve the issue now amicably.
Yeah, tag ni debate me and say ye besre ye stakeholders and say omo share yeah situation in the College of Education already. No mon san share we so dire ramifications at the bema as students and as people who are learning. And there be I can say ye can education fapem e wo man mu a colleges of education. Because we call basic education now. Teachers are much there or about 90% of them are trained from these institutions. Okay. Into fact these ordeals. Now you not the proper training. You not the proper education that we need to come and teach our children the future of the country there. Next our mind we are subjecting it to something else. There was some few minutes to wrap up. Now you had the able to say Kobasi bia said the musi kanono. Na mo mama ho brebi. Mo mama ho ultimatum be say brenu do na se bia mo antempen for from the stakeholders na. Mo so mo be act kakra na and what will be your action? As a National Executive Council, say since the print of the letter abase nyambo watchna the 13th of September 2022 omuhia sitagne adabadis no ye train so ombehia om nti omuhia om a ni enya update from what happened or what transpired during the meeting na yen so ya take a step from there nti se na munya nhia no for now no there na momoye there na mo ankasa no well ye kind de adesrede ama ye students na say regardless say adesre ense dan koso e wo campuses no omo ankasa engage omo ho no mo nse da entena se no mo nsua de because ye ba first phase no omo the handouts ne we are learning materials also use no MI but we here also guide we say teacher ni ba no be guide you through nti ye be sure omo say kakra omo betimi aye no anaso omo betimi aboa no should do the nti ameka sa ne say tutors in Intiminko class and America say your tutors are omo class CTAG, that is the local president, a cocoa driver out of the classroom. Yes. Due to the demand of the association. And said the American, your best almost say they should stay on campus safe and secured. They should sit by their books. Kakro mo betimi I know omonye yen so as a leadership no yen die on this issue. Thank you very much for your time. Yemi abema Sumaila Musana Yatenenkan, Secretary of the Math Teacher Training Association of Ghana. Ningina no and Samoa Conference of Principal of Colleges of Education. Woman the air batch say abano from 2017 airbano and think bi mwakam te was abano hwe na o sete wo mo fi say adwuma wo hwe wo ya to be wo se bo abaso na onya bibi na wo de keka ho kakra omo nsam komo ana yatie mampanyini na nado dan kwa kufado de mprobo ahyehyɛ so a we be friend say adwuma yɛ nsra hwɛ working visit na wo kɔfra mantam wo de nanu ɛna wo de kɔ saa mprobo yi ɛnɛ wo frase a Ghana ba wonom conference bi ɛkɔ ho wo be kɔbi ɛno akyɛ Stone City Radio wo ba akɔtra so ne abusabusa ne nsɛm na wo de nani be kyerɛ mu opave na afei wakɔ akɔwe Eastern Corridor wurosu agenda 111 ayasabia bi a yesi wo hɔ South Dai eno so wo be kɔ na wo kyena kpando ɛna wo be kɔ nananom a wo mo akpani traditional area na nsam so bi a yesie eno so de nani akɔ akɔhye eno akyɛ 66 Artillery Regiment Military Barracks ho wo be kɔ Ghana Secondary City Support Program ho Central Market mampanyini na nado dan kwa kufado ɛde nani ba akɔhwɛ na afei wo de nani akyɛ mu aflawo Community Day School K2 South constituency eno so obekɔ Northtown okujeto abra kwa ni kuromu ho eno so yese magistrate court bi a yesi awie obekɔ akɔpa ntoma na fei wone nananom a ɛwɔ bato traditional area atwetwe nkomo ye kɔ yanim ɛwɔ nsɛmfo from ye kɔ yenua ba afia ajewa akɔde hɔ na ɛyɛ bibi efura no pa no a bɛka sabre yi asamre kura no ɛbrɛ no kɔla ni mu a prɛmo ato yɛ koyai ana yesan hwɛ akyire sɛ efura no pa de aboaboa no a bɛka sabre no sɛn esitie Ghana for dodo na no o ma register anade ensem ana o mo ka efra no pa no ya bomu di akyere mu akyere mu ade ekɔ de ekɔ a yen kɔ hwɛ ne yesi akyere oba pa ma han Major Stone na kwabna kese ma fia na te sɛn ya me adomo na so e o kɔ ya de em sɛn kɔ mo ya abo kura oba pa eya se keto a kakra ba na watimi aboabo no ma fia meda wasna ma chia sompa etiefo nyina na sami ma baba be pie mo kedeti a me shama proba na se wadum na udru adum MTN office e wo hono ma enipa wo ho pa na mom no enipa na wo hono no aba forment se na wo twetwam se da na nipa bodom pem e wo MTN office hono sami de nipa na wo ha se ni hyada eno so
na dodo na afei no mo ba be register o mo sim card o ma ya block o mo de o ma register ma ya sa block na afei o mo ye kwa enko no o mo nhyada no so wa ha no na ma ba be piem e wo ekedetia MTN office ba ko esa wa ha no na ha no se so beduru ha no se so a enipa wa ha se video na to so a wo ba se nipa wa ho ba nipa na nya more to say na wo chi etwa mu se de na nipa na awo keka sitia ni se na na o mo tempenti kwa no enti sa ana se Vodafone office any Airtel Tigo office wa ha say nipa kakra na wo ha say o mo ready so o mo sim card na MTN on say MTN ye sima dodo na no na Ghana fo yi so ha enti de so be piem wa ha no kejetia MTN office na wa ha say na dia bambo no ade ekọ kama na so ma so mu line na kama line na ekọ network ni ye adwuma a mo gu so mo register nkrofo na mom no mo ma register ma ya sa blocking ne de ene abufo wo mo kasa nya asem keto o mo kasa pa say ade nti no mo koyi o mo sika enko o ma so ma da ade aba be di line aba register mo sim na MTN for etimi a block sim no mo ntiase na emra ye ma me ohwe nkuta hodie so ye na boys lo wusie kufu ahye say eye kwata busumi ewo mu na wie ye de e wo say sim registration ye de ni nyina e ba wie ye no eno ho e na de pressure ato o mu su ko obi kra se ono wa yie e woni krom eye sashi na emom na wo say ko ye ko na ofra busia ko say na yie no ntutu ye ko ne say na ye ba say ya blocking the sim a wo ye kwa enko eno ho abufuo ne dede ene na omo ya wa ha se omo kasa ya yenim sɛ ɔmo pɔn nonum saa bere ɛnkyɛ bia na dɔnko abɔ wohwɛ ɔmo te apata n'ase ɔmo afe no ɔmo ba ɔmo a wogyina hɔ kora no ɔmo bɛto wo a wohwɛ a ɛnɛ nso so no sɛ nipa ne bɛyɛ sɛ bia 100 na sisi akora no mfa sɛ ɔmo wɔ hɔ a wohwɛ bɛbɔ bɛyɛ nonum no na sɛn na wohwɛ asɛ biribi akɔ yi a na ɔmo atimi awie ɔmo deɛ wode w'ani fa mu a hobby samre de nipa na wa say no kana line si kɔ no mpanifo no mo di djuma no mo ho keka na wo soro pa line kwa na ekɔ ya na awie na we abanti no me ogidie se network ne ho amasem dia a omo ni nyina ye be register obi ade ama na onum ne kwan ha embo ansa no mawie yɛdase yɛnua ba afia agyewa akɔdeɛ ana yɛte ne nkan consultant a wɔawe sɛ sunwan amantamu akwan wɔbɛyɛ no nyinaa wɔde aba bɛto dwa sɛ nokura nie wɔkɔkɔ pie mu no ɛmo nkyɛmu bɛɛ sɛ deosia deɛ wɔde akɔgu na kwan no wɔfɛ yɛ a yɛbɛtumi de atoto awiase ama akɛseɛ bi deɛ ho owura Augustine Disboris wɔne consultant a wɔdi dɔm anim yɛ no yɛ municipal development a wɔm ne nkran adwumakuo bi na ɛkabɔ mu maame Justin owusu banahe yɛ ɔyɛ boroma ntam soafoɔ ɛna na yɛwura di amanneɛ no ɛbɔ no sɛ tiefoɔ bɛka yɛ a 2020 nim ɛna mampania bɛdakyie Dr. Laji Mamadou Baumia ɛde asɔkɔbɔ ɔfam sɛ sunwan mantam akwa bi yɛnyɛ ɛne yɛ sindo hydro project a Ghana pan ɛne Chinese apan ɛne wɔn di yɛnsa hyɛ apam krataa ase ɛho boɔ no America dollars wɔpepe aduanan enum na wɔn se akwan no wɔn yɛ wia ne sɛ wie be 2023 deɛ ne yɛde ne nyinaa ɛde aba na wie yɛ ebi ne Dr. Bɛɛko Mayfair, Penkwase, Newtown, Berlin Top, and a Fair Estate. Na sa kwanya ye ukopie brekumu soa ebi koso ora Disboris. Yeah, roads 39 kilometers. Na emu 29 ewo sunyane ne important. Ena emu 10 ewo brekum. Yeah, contractor no start or clear site. At clear site no bebre roads na ewo sunyane ena brekum. Na drainage works, gutters, no, gutters. Na kind formation, that's cut and fill, to formation level. Now sub base, most of the roads in the inner city roads in Sunyani. And why base so? Baby, you see why base and primary ceiling works. Into who say near so your friend is saying Sunyani Ring Road. No start fee a friend is saying Jubilee roundabout up to a Fiapre roundabout. Yes. That a honor so why no do different stages of completion. Basically, honor a cast wire up to sub base. It will also a covet I can say back 5. A honor. A year completion I have 60%. You see a primary ceiling, you go so.
egusu you should be to me in a egusu we are like first coat later after 2 weeks beyond 2 weeks be sealing angasa that will be the second coat we na me say yeah do na up to sub base level in fact Dr. Beku area yeah up to sub base level hono I feel near base ni we answer na yeah primer sealing tisenia yeah me can say honey first place nkwaben of honey first place yeah primer sealing you go quota bitumi no awaka ese quota de wonum de aguso na owie na madam Usuba na he bono mantam soafo ebo sindo hydrofo ya baso so ma ya de papa afetima mufo anu omo wobro no sonso womo ma womo kwan emadwuma na ekoso wose ade hye woni doma na yahima wosra de omunya botre ne nsuo ni gyae a ehonso ebeduru wonso hwese de bitum benam so yo wa share se nkwaben adane tane nyina babia ka kwan bia ayetum chese de kotare agu kwan no so nti akwane badie de mehwehwa no no obatan mehwehwa se metimi ayode ama me manfo a na me hu ne nei eti adwuma Sano hydro no mpanyimfo ayo eban rostechi asisi ni media for madaroma ye bon kanya no de ehwe nie migiri sebabi ya sha ase die bia so wona fi ni sese de sabre nsuo na no abrase no ye beto aso e wo brono so far as the 29-kilometer road Sano hydro project ye e wo sunya ne portable no migiri se ebedi mu ne bewie peye na amanfo so koma so ebadwom na mmea so ne mpanyimfo nyina so yɛko ebadwom ti de ehwa no na ye ba ye na omode kota ne gusu o se de kota ne si yo ne abo no na se de machine na enam so koba hwe se awena de no fa pem ne ba ye ayi no ye se bi de primary silo se de se sa course ne kan arem yi ho ti se yes ampa wonom ebo adwuma de be kan ne se den yara ebeduru so obro no so edinti ewie 29 ya ne enwie na nchese sunya akwan nyina so yayo nti ye sha ase ne de kɔ na ye kasha nyame no sɛ wo mu wie wei Sano hydrofo new dom akwan nyom kwan na nso so owura na wono so ebehwe new dom akwan no so no oboya no ho ba na niema nyina gu akwan mu a ensuo no ti pain de mpanfam ya te science ne sɛ ensuo ene kotare omo ya akrafo abra ye gu enu nti ensuo no ya bompa ze ensuo nto na akuafo aduane mra na yenya bini sanso na engineer so bompa ze ensuo nte no so ntimi nye odwuma nti obi e bo ne mpaye onmonyafo Justina Usuba na hene ukopie mu obono mantam no mu a wone ne wosoafo ya wobo adwuma dwumadie bi kɔ so ɛwɔ Flamanta no na ne nyina no ɛyɛ sɛ yɛnuanom yɛ wɔ Flamanta no ɔwɔ afahye bi ampempe no ya na wɔtadie na bayere ba na wɔta hyɛ safa ne fa no teze na saateza fashion no ase na kanema mpano John Dramani Mahama eba ase ensem bebre na odi tudwa no kyerɛ hwɛ ebi wa hote hodin a woluma anwumere wotimi sere saa na wohu ne wɔnya ne ho ei na no da auditor general report ba bonten be hwɛ ensem wo mu paa kyerɛ sɛ sikasɛm a ensisi so abanyuma ku ba ko be sɛ ɔha ne akyire kura kyerɛ sɛ ɛho nsɛm akɔyɛ bebre na ebra saa auditor general report ne ba bonten so no ɛne wɔ kaaka na ɔde na nidi akyire na wɔhwehwɛ mu a na so manfo be kan no mahyɛ so aban asamba akwa yɛ ɔtaka ne sɛ wɔhwɛ na public person no wabɔ ho ban na ɔse na public person no kura wobɔ ho ban person mu yɛ hu ade a wuru no si dɛ pa na wabɔ ho ban na ne wɔda fam twe sɛ ya wɔsrɛ na ebra wɔde ta general report no ba bonten na nkontabuo mu no 17.4 billion ana yesika ɛho pampa ne ho ntwerɔyɛ ne nneɛma no ensisi so ya auditor general report no ɛde ba bonten so yɛntie dwamaman. As people in authority and in leadership, we must not massage the truth, but we must be bold always and fearless in speaking the truth. And I must say, one traditional leader who has always spoken the truth, no matter who is hurt by the truth, is Stogbe Afede the 14th. And so, when a traditional ruler and a former member of the Council of State returns a gratuity that was paid to him because he thinks it was not necessary and he didn't deserve to have that money paid to him, he should receive acknowledgements and gratitude and not insults. Togbe
You're a man of principle, you're a man of conviction. And we all admire you for that. And so don't change, just continue being yourself. As I said recently, I want to assure all Ghanaians that the next NDC administration, as I've recently said, will revisit the matter of Article 71 emoluments, especially the issue of ex gratia payments and the size of government, to cut down on expenditure as a way of protecting our scarce resources. Togbi has been a powerful pillar in the development of our dear nation, and as a distinguished businessman and a respected traditional ruler who has served as president of the Volta Regional House of Chiefs and also the immediate past president of the National House of Chiefs. He's never shied away, as I said, from expressing his views on critical national issues. Ghana is the only country we have. We must therefore work hard and do all we can to protect it from abuse from whichever quarters that may come. This government, the NPP government, has completely lost control of the fight against corruption. President Akufo-Addo, in his inaugural address, promised to protect the public purse. Today, even that public purse cannot be found. The revelations in the Auditor General's report for 2021 is simply a microcosm of the real extent of the seeming institutionalization of corruption under this administration. I'm glad that you're using this festival to draw attention to this important national issue that requires the support of all citizens to address. The economic hardship in Ghana today is unbearable. Cost of living has increased. Kanema Mpede John Dramani Mahama. Abusia Fido na akasa yi o asam ne yetiawa. Wati de onima ubehia ya Ghana card no mobile wallet. Ene app no apre bi. Nanso wonfa kakra mo a wate. Wasi Fido swada se customers update no ya montanye. Wodo Ghana card ne be na azanfo ba. To be about also free Fido awoboa. Ne de utete phone no aso. Wama 200 Ghana cedi udi hunia etu mu abetimi age 2000 Fido osiska no aye ready me paucha wo Klaus internet and every from said nyakoto frefre so anopa hema no wo pese obebo CCTV ma wo fie ekwanya no de wa biem papa na wa bebo bi e de amawo digital security locks so papa bie de akronfo suro wo be chichiri bi de amawo wo mo top high wo me love FM de anu hye wo se 0202 699 110 and 0244 601 933 Abe Clinic Abe wotadua mu aye mere ni tirimu aye ne dedede wusoni mu anu waje ne ho soni mu anu waje ne ho won so tadua no ena atwenya kohemu a wobema wanuro masa awra ise bechi wasuru pira ayem kro na eku wo etwo ama hwo a ise kuntan kradokon wontumi hye srem fiti bi de bia brante watutu mentoma waso obema waduro etwire twabrimbirim epilepsy ni nyina do waduro wo ho kokotu ya woto ofro ka na animative kontokwa yaka bodua de ayefom ni nyina do beboa wo na brayo mu ha nyina abeba mama abi waso otu ase sickle cell nti ama obi antumi anwale obi wo modo ya wo na nso asi moja ne nye bomode na ne de adraba prostate eto papa nom enso junso twemu wo so hunsuo no ne kwabo anyina ati atetoto pa hu de gudantuom wo mo adranom gonorrhea syphilis rashes around vagina orifice ne nyina da betu ase de amawo apatra pa tanoso new site ehwo na maame ebe wo what's a free 0243 345 392 0506 460 208 na yetwaso eni disi amanyokuo wom de hihya pono e de aba betu dwa kwan wo fa so na wo ato wo no maba ni titru pa eni mrache bedwadie no miami wura ya bo ama e na sami wo kra ni chemu hello yawo ohene na sene na wo mo ekeka no wadawroma chiremu e chi the chance ndisi amanyoko no de omo timetable omo de beto aba wo mpesiampesi ahodo so ne oma mu ne nyina ne mantama ahodo ne nyina mu e de aba betu dwa na enchemu no eni so he timetable omo de aba Yewra Johnson esedu nkete o ye twetwofo pene de ndisi amanyoko no ne nsa ehyasie no a sei na esi etie wono mo kyerese constituencies ya wo mo ewo MPs wo ho na kyerese constituency bi uba santemantama se ya
ɛte sɛ asoase abatɔ mpɛsua so ɛte sɛ adwira sekyedumase abatɔ mpɛsua so ɛte sɛ ebi adrɔbɔ nso no saa no a ɛno no ɛyɛ constituencies a NDC MPs ɛna edi so no wɔn open nominations no ɛyɛ 15th to 17th September this month asɛm ne yɛkɛ ne ɛyɛ this year asɛm ne yɛkɛn 15th to 17th September ɛyɛ this year ya ɛna wɔn ebie nominations no nti wa ebi a open dibre adie ɛwɔ polling station nom ɛne constituencies ahodoɔ no na wakɔ no akɔfa form so far forms no a yama na watch 1 week say obe complete forms no na ode akɔ na okɔfa ne 15th and say 16th and say 17th no a acha no every 23rd September edikosi 25th September there na kosi brode kan say filing of nomination na kesa forms na okɔfa no na wo sa de akɔma empenimfo na kesa so wani abre so pese ukuta di brenim ɛwɔ ndi si amanyɔku no di mu mpɛsua korɔ no anase bi a mantam kuro no mu a na kyɛ sɛ wode ɛkɔ na ɔmo wie a efi 26 ekosi 28 September ɔmo ɛde bɛyɛ vetting ɛno ɛyɛ ɔmo afa di bre ɔmo afa forms no na yadoso wo no mahwɛ sefi ne kekawa bi ani hu a ansa na ebi a wɔmo apene so ama saa di bre korɔ no a wɔpɛ sɛ wokɔprɛ no yama kwan ma wakɔ ɛno no ɛda nkyɛn a every 29th edikosi 30th September ɛyɛ appeals vetting na ɔmo kɔ ne obi wɔ hɔ no ma ebi ɔmo bɛyi na si nkyɛn ɔmo bɛ disqualify no ɔmo disqualify wa ebi a ɔbɛkɔ appeal akɔkyerɛ ne nti a ofi sɛ mpanimfoɔ ne wani ne yie ɛno nti wɔsɛ ɛma ɔkwan ɛma ɔ contest sa position na wɔpɛ no na ɛno so ho nkɔmɔ no yɛ 29th edikosi 30th na afei 15th edikosi 16th October this year na ɔmo atoaba ɛwɔ saa constituencies no na ɔmo wie no a na ɔmo aba orphan constituencies na ɔmo aba orphan constituencies ɛne si amanyɔkuo no krata ɔmo de ba abɔnten a yɛwura Johnson esi edu nketea ne nsa hyɛaseɛ no orphan constituencies ɛwɔ Ghana nyinaa no ɛne si amanyɔkuo no kyerɛ sɛ ɛyɛ mako 150 yɛka sɛ orphan constituency a na kyerɛ sɛ ɛno no yɛ constituency a ɛnyɛ NDC ni ɛna ɛyɛ MP wɔ hɔ ɛnyɛ NDC ni ɛna ɛyɛ MP wɔ hɔ te sɛ ebi asoame te sɛ ebi abantema te sɛ ebi nhyiaeɛ so nom saa no ɛhɛn ne nyinaa ɛfɔle under orphan constituencies no na ɔmo akyerɛ mu sɛ baabi ɛdɔɔso paa yɛ Ashanti region Eastern region ɛna ɔmo saa orphan constituencies no ɛdɔɔso paa ɔmo nso so ɔmo deɛ no ɔmo nhyehyɛ yie efiri 20th ɛde kɔsi 22nd September ɔmo ɛbɛ open nominations na ɔmo ama 1 week sɛ nomination forms na wɔkɔfaeɛ no wɔbɛfileɛ na efiri 27th to 29th no waba bɛfile saa nomination na kyerɛ sɛ filing of nomination forms na 30th to 2nd October ɛno no ɛyɛ vetting ɔmo bɛ vet wɔn a wɔn akɔfa forms no na 4th to 5th October mo a yɛbɛ vetting mo a mo fi sɛ kwan fa so vetting mo anaasɛ bi eyi usi nkyɛn no yɛ aniwa ni ye ne ama kwan na kyerɛ sɛ ɔso so aba abɛyɛ appeal na 22nd to 23rd October saa orphan constituencies no wɔn nso so mato wɔn aba ɛyɛ mpanimfoɔ a ɛbɛdeda amanyɔkuo n'ano ɛwɔ ɛyɛ constituency hɔ nom nti ɔhene wei yɛ timetable a NDC amanyɔkuo no ɛde aba ɛwɔ my Ghana fana nyinaa wɔn de bɛto aba ɛyi ewura nom ne mpanimfoɔ a wɔn ɛbɛdeda amanyɔkuo n'ano yɛwura Johnson ɛsɛ edu nketea twɛtwɛfoɔ pɛne de ma party no wɔn ɛna ne nsa ɛhyɛ krataa wi ase. ɛsɛ wɔnum na asafo agye enum nyinaa de gyina mu ayɛ preposition no. asafo agye mu deɛ no ɛyɛ regional ɛno no ɛyɛ constituency foɔ no wie a na afei ɔmo ɛde aba. so na ɔmo deɛ enye nuwa kora na afei na yɛ bɔ mɛɛ. sɛ wo sɛ wopɛ sɛ w'ani yɛ kɔkɔɔ a so ɔho no afiri ase aboro nsuo ne nkyɛm ɛna fie da so bɛyɛ da na kyɛ sɛ yɛwɔ ada anadwo no yɛbɛsi nyinaa ka ho nti mɛgyima di sɛ no na ama akonnwa so deɛ ɛtɔ fie a ɛyɛ dɛ a politics deɛ akonnwa no te sɛ deɛ koraa no a yɛ anem wɔ dɛ nti apɛdeɛ ɛba ho ɔhene. yo mira ne na me du besi why mepacho yo me yere me dase yo mira ya abo ama ene mo a mo we hyi no nyinaa me fa kwan so odamase wate
mo enra ka mo ba mo robe mu fa nche na adwene dane yankwa mo robe mu ho ti nyame hira mo papa so odamase mo ya na ye fe pa titru ni wireless cuisine awie yi wo so wo bre ni fufuo kra ne aponche krakra ka ho Jennifer onyame hira wo peduane pedia wireless cuisine wo so wo bre ya wo aponche krakra ni fufuo de beto aso awie Abbas Moro aye national PR with the GP RTU no what say baby adun there sa na was ye no and you say sa na was ye no say no ai dey ka kon dey sa ei na dey asem no man here odubu achi na ni din kon no say o man na nyame o sa na was ye no ade dey mpajamu no na was ye pajamu di ade a ashanti ade se dey ye be pajam ti obi amo abo no ho na ye nte se dey sika nsem no so fa ye. Yeah, the two guys fango price. Baby, I do buying strength, young baby, and they're paying for no mercy. I could number. Yeah, say yes to man. Yeah, baby, I found. That's a man. Yeah, the two guys. Oh, that oh, probably this week. And now the latest weather next week. Yeah, better on things. Paying for no shakonya. Yeah, that can be a better. First, it is now why you pay 30% of this one. Then you buy out to say taxes being levies no beyond ye a day free so or ye free so a bema price no better from Kakrama and Shanka 4 years we are being higher Kakra and the Sema that is true. And that's why now I think we are Sema ya can't what is in my move now June last year December but yeah, buy out can sell. Yeah, buy out can sell. Obama Dana Sassam also my and July no more. Yeah, 10% threshold no. We were hoping says Sassam no or very to sit and KSA to learn no. Yeah, two more, but be men. Nah, you're winning that so far. You're better, you're home break. 1 year no na sai kakra esa be kan ho a e ma ye ho sel baby I do it yeah so nse no nya ho baby fire no tin na last week no yeah this asem no too bad baby I do no ombo mo den na onse na onya ho baby I want to make you see there and there yen so yen the choice this yen so ya sha ko nya ma ya che there yeah all right. Abbas Moro ana yatene nke kasama for the GP RTU na unim bibi nyame ya adomo efiada wo ho eya pe asopa ne pebere na etenase na etie nsem a yede ema wo nyame ya adomo a efiada bia no mienu kosi no miensa ye kens a de ye ne se Kennedy akompre ku Japan asen central amrase betwani wono ne ho asem ana ya na omode eba wakwan mu de omo ye ne se ye kire nipa ko a wo ye bra wabo aba waso ene mfaso dia Ghana fo anya ewo Kennedy Japan so ne nyuma wa biebie wone ya wotimi eboa wo mo ma won sa ko na no na enam won so na afen so no wo mo so abra botimi afefe ya wo ko wani mu no na mpo ba bi ya beturi hia se wo se Ghana fo etwa ni hwe no na ye ma no ebedi anim se omampani ne ho nsem ana fie da bia no mienu kosi no miensa ye de ebre wo ye kens hour eba so ewo 93.1 FM TV no so de enka ho radio no nko a na wahye no nso pa na Sompa nkoma nso ye dwumadi asa afie da no anso na eba na Sompa nkoma no sofo mame premier ni ne dom no tenase a waware no baabi a abuko of no ne yatene ne de ama ho baabi a wose ye bo aduro na ye bo aduro no yie waware no so no ye bo aduro e waware no so ma wakwankyere ne anida ho nsem saba ya botimi de awura ware ne mu na de ye kyere wo so no enam sa futuo ne akwankyere wagye di fre nim de fo no ho nte no eduru ho no mu a wonso watimi atra sa aban no na watimi akonim e wabrabom efeda bia no nan kosi no nsia ana sa dwumade no ba wakwam ye fre no Sompa enkomo wo mafie ha ne mom no ye no bedi nkomo na ye gye wo nsem no a na ye de aba na ye bebo ma mansa nyina ate na ye boa wo sa akwan no so bibi kyere wadwen a 0242 725067 0242 725067 yedane ye ho aba ye ba krata ten every office of the special prosecutor aba be kamensa na ayede nsem a ye ba bekenka ne nyina ediama
Sesia Ghana had it, open internet, papa, a smooth, a fast, Bemoya dia bia with speed dia, a Cloud Ghana internet, and found one baby share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet nituma, said demoeni. Entertainko, nani speed nensodia, woo ne saso da. Said jumem, if ye, anabe bia wuhia internet biadie, and no ane Cloud Ghana internet. Cloud Ghana and Kwana Ghana ha, or providing internet connectivity, and Chini Munchi Chancy, a dem say smooth, the Audi ABR, a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security loss, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhani. Simple, winya how bia. You provided 24-hour support. Demand, ope a chakwaya, top high, opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank, Newa Dine Bakum, 0202-699-110. And now 0244-601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minua oton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwade ni we ye hwan yo. We small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time pagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wunya ne so wadale *711*999#. Na do akọ download Fido app no apply for loan. Fido loan, l'argent est prêt. As you saying, the money is ready. This is Sompa 93.1 FM. Sompa 93 yaba na sabredi ye nuanom omo koka adwamu men's gold wo mo so mbeti agu motre so ye kire wo ma twen sika no nyade ya eba na ye nyina nim se men's gold nso bebo de mu wo manum ene wonom aye pia ho anya ntem de ho kodo mu a na na pia ene sabre ho we celebrity na ate se papa hwehwe wo a na ene ada fam no amunu mini sanse sika wo betua de ama wo no enya sem keto akora magana fo yetudi na chi kowie chire ene ohwe obi akora na chi ayi hu no na no ena wonom aye ho akoka adwamu yi kasama afo no wura Freddy Forsen so wo mo hwe ni mu senke bia panifo beka ho bibi wo bi enkawe tie ene wo chena wo mo nyina ekohyiam ewo enkran wose custom traffic light no ma wo me dia fa ministry no ma ko gina braska aso kwe awo mu a jubiri aso kwapem so obenya pani bi age wo mu nkrata said ye duro no ebinum anu no aduro awu wono a enso ya hya homa ni nyina men's go du kro yada sika akokam suroku achibi yenye sika ntua anu nti panifo nya bibi pamfa ho men's go du say na wodi go du hudwa etie no ne Ghana fo be di dwan tobi na fa bi go Emma Bank of Ghana bo kokko se Ghana fo mureyo na DKM any just afofro na eba na Ghana fo zefroko mutu mu mpadwuma manipa na obi di bibi ba na ebenya sika na mkeka ho nsem ese gure sampa na DKM se guguro age aguo no ti yere wo chena ba bi esusan e de mode ho no ebefa afe ye ko ensam foforo mu a krata tententen every office of the special prosecutor ababonte ya nensano ahyensode na ehyase na asem tenten ne tietia nyina ene se sabobeka ye di kan kire mu de akire mu se office of the special prosecutor no de ni tumi krata aba ya akọ ewo custom division ho se ade bia ya anka ye bodo donkomi ewo atena ho no no wo mo nhwe ma omo momusuo ana musuo ma wo mo ntu saa na mo no eni kopim se ne hwehwe mu bi a wo ye no ebetimi awie payo ansa na wayi saa tumi krata na wode ato wo mo so no special prosecutor office krata na aba no wo kan kwa ase a wa kire mu se ne hwehwe mu ya wo ye ene niema bi a na wo keka bomu niema bi a na wo boaboa no no wa boaboa no awie wa hwehwe mu awie wa tietie mu awie ama wa hwesa de niema si kọ enti free ne adwo ya menemo kasai no tumi bia na wo jefiri wo nsem ewo office ho no no
sɛ deɛ ɔmbɛtumi de ayɛ adwuma ne sa yɛ nti abusuafoɔ yɛ modi akyi ɛnɛ awia yi ɛwɔ abɛɛfo tentafidie no soɔ no krataa no ana yɛde ato Facebook no so a sɛ wogyina so a wobɛnya bi ahwɛ ahu sɛdeɛ mu nsɛm ɛsiteɛ wei ɛyɛ krataa a ɛfiri office of the special prosecutor aba bɔnten kwabena na yɛse asemfo su asɛm bi asi hɔ yɛse wɔwura bi ɛne agyama yɛde mfinhyia aduru ne yɛde abɛyam ne so akɔtwi obi so akɔwia mɛta aba a osɛde asɛm o yɛnum de yɛsie ma menkɔe na me ne prince nkɔdi nkɔmmɔ hello prince sante ɛboa deɛ story si de wohu ne saa na awoso ate asi ne so ne yɛsɛ ne yɛtie bi ɔbaakɔyi aba hello prince Minia. na ho te sɛ Adoma akwa. na deɛ na asi asemfo su papa no ɛdeɛ nko Yo. Minia me da se. Na wɔtwe mu na yenya ne nteɛ sɛ papa bi wɔtwa obi nsa wɔ kuroma sɛ ɛdi yenya ɛyɛ chief danso. Na yɛkɔtietie mu no na kyerɛ sɛ abɔfra wɔde mfinhyia du no sɛ bio ɔkɔ falafala ɛka falafala a ɔmo yɛ wɔn ɛkɔ abɔnten kɔ sesa nkɔfoɔ nneɛma ɔmo fii sɛ ɛnyɛ no bi ɛna wɔn ɛkɔ sesa nea ne abɔfra ndi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ nadamfoɔ bi ka ne ho na mmiɛnsa wɔte ne fie na nadamfoɔ mmienu bɛka kyerɛ nsɛ ɔmo ɛsɛ na ɔmo kɔ sa falafala fi sɛ yɛama kwan nti ɔmo kɔduu baabi bi ɛna ɔmo duu baabi no a papa yɛ a sɛbio yɛsusuo de sɛ adwiri mu yi ne fie na papa no kyerɛ sɛ wɔto paano ɛwɔ mpata mu nti bɛyɛ nansa na nan ni a wɔnto paano no ne alumi a ɔto paano wɔ mu ne nneɛma bi ɔde yɛ adwuma no nansen asɛ nkɔfoɔ wiewia nti ama ɔde n'ani ato fam kakra na aberanteɛ yɛkyɛ ne nsɛ ɔsɔn deɛ onim biribiara nti ɔkɔɛ na nnuane mmienu ka kyerɛ sɛ onyina anim hɔ ntwɛn so obi ba a ɛna ɔmo mmienu wura inside nti ɔsɛ ogyina hɔ ɛna ohun sɛ papa bi de sikan ɛdi mɛka di wɔn akyi na ɔno deɛ ɔmo ehyɛ inside no sɛ da ɔmo taa ba hɔ nti ɔmo nya akɔnya na ɔmo dwane na ɛka aberanteɛ a fɛɛzi a ɔbɛsen kɔɔ saa adwuma yi bi papa no bɛkyerɛ no wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ɔno nko ɔne ne mfɛfoɔ na ɛbae no ɔno mpo ɔmaa hɔ da nanso so na papa no kyerɛ sɛ ne nneɛma no bi adi kan ayerɛ nti osusu sɛ ɔmo aba hɔ deɛ ɔmo ana bɛfa papa no di adanseɛ sɛ saa dan de wɔahu sɛ nkwadaa no kuta hwee nti ɔyɛ sɛ ɔde akwadaa no ne nsa so de mu bɛkɔ police station na papa no kaseɛ mu no wɔkyerɛ sɛ saa time na ɔkɔkye akwadaa na n'ataade ɛhyɛ no nyɛ fɛ nti wɔyɛ sɛ ɔde akwadaa no ɛkɔ ne fie na wakɔpa ataade ɛyɛ ahyɛ ansa ɔde akwadaa no akɔ police station papa no sɛ ɔduu fie no na obiara ne fie waka ɔne akwadaa no nko ara na ɔmpɛ sɛ akwadaa no nso bɛwura ne dan mu nti ɔyɛ sɛ ahomama ka ahoma bi wɔ ne fie hɔ ɔretwa ahoma no bi na ɔde ahyekyere akwadaa no a wakye no n'abɔdua mu na ɔno no awura dan mu akɔ dresse ɔbaa ansa na ɔbɛfa akwadaa no akɔ police station papa no nkyiri mu ɔde ma yɛ no no nanso akwadaa no sɛ tɛma papa no de ne kɔ ne fie no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne ntiɛ na obɛtwa ne nsa ampaniampa a mokɔduu fie hɔ na ɔsɛ papa no de ne nsa ɛto adeɛ so na ɔfrɛ ne ba baako sɛ ɔmfa sekan mmerɛ no na ɔmfa ntwa ne nsa enti ade no akɔyɛ nsɛm mmienu ɛkɔ wie aseɛ na ɛsɛ akwadaa no ne nsa bonkum no ɛmu mmienu a ɛwɔ mu deɛ sekan no aka ɛma sɛ bio yɛkɔhu ekura ade na ɛɛporɔ nti ne nsa no ayɛ nsa bi a ayɛ sɛ ɛporɔ nti papa no kyerɛ sɛ tama ɔne akwadaa no pɛprɛ so sekan no ho no a ɛtia akwadaa no nsa no deɛ na ɛho hia sɛ ɔde no kɔ police station bi nti wɔmfa akwadaa no nkɔ police station koraa ɛna ogya akwadaa no ma no kɔɔ fie a ɔno nso sɛ be yɛkyɛ sɛ ɔni maame nti papa nti ɔkɔɔ fie no kutakuta ne nsa na ne nsa hyɛ aseɛ sɛ ɛporɔ a nsɛntwerɛfoɔ te kɔsi akyi na sɛ ɛyɛ nokorɛ nti sɛ motee a na ɛyɛ nokorɛ abɔfra a wɔde mfinhyia du papa yɛfrɛ no chief dan so susu sɛ ne nneɛma ade bi ɛyera na ɔnna ɛwie nti na wɔ sɛ wɔde sika ne twa ne nsa a ayɛ asɛm a wabɛda asemfo sua no nua prince na akwadaa no ne wɔni maame ni agya no wɔyɛ dɛn na wɔbɛpie asemfo suo firi soro nya nipa na ɛwɔ no yo sɛsei deɛ ɔkyerɛ sɛ according to akwadaa no ɔsɛ ne maame ne papa afiri mu nti ne sista nkyɛn ɛna ɔte okuro mu ana abrabɔ mu adi nti ne sista no nso nhyɛ dɛ ne bi nti no faalafaala ne nneɛma yi na sɛ ɔmo kɔ sesa ɔmo nya bia no nso de ato aduane adi akwadaa ne kasa a ɔɔka no no nti ne sɛ ne nsa no tee kora na ɔkɔ fie no na sika ni wɔde bɛkɔ hospital na nka ɔkɔkɔ adu bia no ɛna papa no a ɛnam no so ma ne nsa ntwae nso wɔamfa no ankɔ police station no ɔno nso a wɔamfa no ankɔ hospital nti ne sɛ ɔkɔɔ fie no na ne nsa no sɛ bi wɔsɛ ɛporɔ na ɛbaa sei no prince ɔma yɛ apolisifoɔ asotire ɛdi kan no deɛ papa no ani kan fa nkɔ police station nti yɛkɔhuuyɛ no a yɛyɛ story na papa no kyerɛ sɛ ɔno no wanhyɛ da sɛ ɔkɔtwa akwadaa ne nsa na mmom ɔkan sɛ ɔbɛtwa ne nsa nanso so
ahoma na nka ocha edi achichira akwa na bodu emewuru de makosha atade aba no ebra ocha ahoma na akwada ne ye mprepre e na sika ne 20 papa no mpeso obeji atumi se oka so obetwa akwada ne nsabat o sheda na ocha ne mum oka so obetwa no oni akwada ne pepre so na sika ne twa ne ntine se etwa na wie dia ohun hiehia so obesan de akwada we pre ko police station and oremeko hospital. Hello, Prince. Police for take care of the case. Prince Munyi ni sakura bi obaya krabone na koda mfinhia du. Na se kan twa won say ya tete agu. Nipa otwa wo na nka ho hwe. Wusu ko ofio so no sister nete. Ene wode ahye ne ho afi na ne nsa ne pra tete gu form na fe no mamu. Our friend dey so no mfie du. Ono ofi se one ne mfefo na ko ye nti wa ebo ne nti ono onim so de be ko police station na se or the Bako say Ghana na yakaso bi go police station na ehun ni wo mu kakra enti papa no nanka ni ye hwe ni me say akwada ni pra impu no de beko police station ho na o ka no na nka akoche ma che police fo say ni na ba ye na abaso ma akwada ni pra but ono so hu say se ka na twa akwada na wi wan fa na nko bio enti akwa ye say papa no de o ka ye na wa hyeda aye na so papa no say wan sheda so de sika ni twa nemu o kan so betwa ne nsaba wan sheda so de kutwa so betwa wan sheda twa ni tu fa kra ne kwa ya sabia yo asem we ya mane so prince e bedi akire wate na ya hunu baby e ba kosi papa kro no yo ebusuafo we ya woda padie ya efri so mpafie titu ni kukwa Veronica Jandro ya abo amali bia boga kosi somu Elizabeth wo mo se enkwama owura Philip ofori ada akwa papa yi wo wa America abrochimem na sabre de wa bafie wo frɛ subua na wo mse ye mo awoda papa ma yiwa mienu ni ya bo amen se ye mo awoda padadi onyame nhiraw na wonto nkwanam ni bi nka ho wadwuma wo ye nyina enye yie na pem kɔ wanim na emom no won mo kanisa no kuku ane de odi bibi ma ne so mfa mame a wan hwa na ye nsempi nti ya papa ya wo de manoa fa won ne tato ate nyame nhira papa kuku ane esomuam so mo do ene ya bo ama ehure ye ka wo sakokra mafia series no eya mo wani nkɔ ho ne pe bi hwɛ ebeboa wo pa ti ema wo remfi kura kokra mafia series no de efe na we no ye Talawan Media ne wa yosi one ventures na aka bomu memenda bia no nwotwe mpa mu anwumre kosi no nkron na afa susu kwada bia no mienu pepepe kosi no mienu mpa mu ne de dwumade ba wa kwa boafo ye 21st clinic Abe Herbal Clinic tado so apatrapa Extra Comfort Limited Medima for Herbal Center Odi for Samuel Power Ministry and Counseling Center ya boafo eno no awia yemfa nsɛm nyina nsi wɔ ha sei na ɔsɛmufo pani asante yɛ boa Benedict kuku akosu asomu Libia Burger na ya boa ma afia jewa akɔde akɔsua ajewa akɔde ma me ya Murphy akua nyako abro ma chia me nimo ene nana poku piesie nom Sompa didie Godfred ni nom ne Akiola school fees Dr. Silas nom Rocky and afensu yima David and ya busafo ni da mo nyina mo ase information centers ahodo ya wiai mo boa ye ma ye den sam no edi akwani aba ya minhira mo nana kwabna kese na afi wahini ni ama kranchi ada zo of mami premier ni DJ Rocky waba bua konkomu ya odenyum papa Rocky na de enye izi kajabu wate wada ni mu da ho nti mami de da fom dada kedi nom de oda hyemimu kama ni nguso ameso da nyina odo srunko odo e ufata fata nkroma boma me wate na me kwatwire makonwam din na me fili melody no me pato ya friend Mr. Clement Asare me pato me kasa free MTN Ghana wa kla me pato MTN any upload what okay ya flower me pato enye boni MTN ongoing promotion ama ya customers no na yo mo mai to MTN